Agomani ni nani say? Masi aba me nchen. Aso no ba ye no. Oyare ana. Onyare. Debi. But se me hwe na sa so ni no bi o ha adwe na ofa me se ne ba de a. O ha ha me. O tumi nya kwa bi so kan kire ma se mama ye ne ko. So ma me na enya. O be na be ye no. Utumi nto na nchene. To bi ukunu ma me yo ko ma me. The Bearman has no principles in the house. No? This is what caused some of the chaoses. Bible passing. Yeah. Osi oba beja neda nene na ho. Okay. No de ne ho afọ fam ne yire. Na wa ye ho number. De bia me kasa wa we mu no. E me ma ni ja omo ja me omo na ba se ma ye nya ye busua. So but what say you ase ni mo fere. Nti ni nyina ye kasa wo nu kunu beka no de ba wo oba ni de otimi nti nyina se o pam wo ase. All con treatment be na mudi man after that. And never determine say oba o se onko bi o. And mo ye den onko. Etimi de me de me ba ne beka ka echirim sraw. Jame kwan na me nko. Onim se oba ba ware no de ni nua anane ma me ba ni nua bi ba di na chi ba. Omo timi tina. Ba se be ma ni nua ba ba. E di problem ba.